NYANSAPO TV. Yadika kacho sa mamrani amane ya ntotonase. Yamo obi akwaba emfamra entunkum so eno ebe ye afijase. Asuo kwa akomfo a wadi kanfa no eye nana adutumu amronsa. Mami wakomo anya 120 years wayemre eno nti wohunu sampa. Ese ajebi wu ajebi tiase. Enti ono ane nana eye yawda kwa eno se da bi sede abrabo no ni amane asi kono samansimasi na mu na me come samanchira ebeda ne manso wompani wu akiri ntokwa eno nti no wode ne nana yawda kwa asini nanso ade asuo kwa asoa no ene na woda na di ade akire nananom akomfo entunkum so man ama obi ahu sampa sesei no eye nana dakwa wano na ye asuo kwa ekomfo a wote nana adutumu amronsa enan so enu nti na ne ye nyina fra chichiri ane mbenche ya NYANSAPO TV yeso ye dimu akotene yema eye yahwefo esu ahu sampa akomo we efritete akomo asisi a ne fra anoche epeso enu nti abosom efra chichiri efri benche ye benkum eni nifa atifi ene eye anafo omu nyina bepiemu a wo mo beboa abekom agemfra ede aboa atai eye asuo kwaw achi enu nti ane uhu amamra etodwase ya ne nyina ye asuo kwaw ne komfo a ye fra no nanada kwa nana adutumu amronsa ede na sini na so ede asuo kwaw asoa no enti na ye nyina ye wa ha enu nti NYANSAPO TV de yesi ye nya omuda de ekoso ewo kumase ne nchia ne metri ane ne motuam bia ye de bebrɛw ama aso ahu sampa ye amamra ne amane de ye ntoto nase.
kwa ana yakofa no aso ani tiriso a yɛde no eba adwabɔ nase no esansampani so ɔde hye anko a akoa edwane ɛne nti na ɛsɛfata sɛ asuo kwawa ɛna yɛde ne so a nanada kwa ama na adutumu amronsa edi mu akɔtena yi ne yam sɛ ne nana emesi ne naso no wɔno na yaso ne tiriso a yɛde ne ba adwabɔ nase no nti ahwɛfoɔ mohwɛ suman a wɔso tiriso a kɔnfoɔ no de nanada kwa bosom ne de asuo kwaw wɔno ɛna edi asa yɛde no efiri yɛyɛ sumanfi a yɛde ne ba adwabɔ no ase no asuo kwaw mo piafo asuo kwaw kɔwanim dase buru suye ayofo NYANSAPO kasamfoni so na wani bu so waso gu so a wo hwa wo sa eti enya asɛmtoto akra ewo ntunku so ɛhɔ na ya ba bi ntunku so a ɛbɛn afijase na same sawhwɛ ni etwa gu mantimfi na ɛgye ne ho pata bibia ɛyɛ nana dakwa a ne nana ene nana edutwu amrosa ɔno na wɔkɔm asu a yɛfrɛ no sɛ kwaw abewei wɔn wodi animu na wabɔ fufufuo na etimi so ayɛ dwono fitaa na ebi so no na ne nana so na edi n'akyi a yɛfrɛ no sɛ dakwa no ɔsu kwaw no ɛyɛ bosom no na ɛso no siesia no saa ne sɛ wohwɛ adwabɔ a ɛnɛ wɔn mo ɛbɔ na afei wɔn ayɛ amammerɛ ne amane ɛsɛfata na abrewa yɛfrɛ sɛ nana edutwu amrosa wɔkɔm asu kwaw yi akɔm no ɛbɛburu finsia bɛsɛ biɛkron no ɔyɛ amane nyinaa no ɔdan ne prɛkopɛ ɛde ma ne nana yɛfrɛ sɛ nana dapa ɔso asu kwaw siesie wɔn na wodi asa wɔ hɔ no na ɛnyɛ asɛmtoto akra wɔ ha ɛno ne nam so ama NYANSAPO yaba bepia ma yegu so a na yɛbɛgu so na afei yɛaka mo abakwasɛm kakra ɛde afa asu kwaw yi ɛna afei nana edutwu amrosa wɔno na akɔm no bɛsɛ mfinsia aduɔkono ne akyire ni a ɛkɔ bɛsɛ wɔ ha ɛnne yi die obraba okunyini okole di mu a enu ntina ɛwɔ sɛ wɔde na henkyɛ no ɛde ɛhyɛ obi na nye obi a sɛ ɔno ankasa ne nana ɔno nso atra ne naso no di ne nase akyɛ na ɛnɛ ɔno nso ayɛ osimpiti mpimpim ɛwɔ akɔm wɔyɛ kuku dam ɔreda so na ɔyɛ danso ɛwɔ akɔm no wɔdane na ɔde ɛma no ɛwɔ ɛhɔ no entunkum so kro na nkasa ho abakwasɛm tiawa na afei yɛ nkɔso so ɔhwɛ entunkum so a yɛn mo di nkɔmɔ dada ɛwɔ NYANSAPO kasamfoni so ama ɔpanyin bi dan na bi ɛde kyerɛ sɛ kane mmerɛ bi a na atwa muo no na kuro bi yɛfrɛ sɛ dɔtibie ɛno ɛna na ɛda hɔ no na entunkum so wɔn deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ kwayitu a na obiara ɛnte hɔ no na ɔbɔmmɔfo bi a na kyerɛ sɛ ɔbɛwura saa kwayi no kɔ ahayɔ no wɔn na wɔba na wɔba bɛpie so saa tɛm ne suo bi da hɔ no suo na ɛda hɔ no ani kurogye fitaa a na kyerɛ sɛ ɛsɛ ɛnsa yɛfrɛ ne sɛ entunkum so ɔbɔmmɔfo yi sɛbi na wɔnom ne dɛm ne adeɛ nkurɔfo wɔde kɔfia so deɛ ni da hɔ wɔde sɛ entunkum o wɔde sɛ entunkum o ɛno a ɛna ma yɛbɛnyɛ esusu anaasɛ kura yɛfrɛ sɛ entunkum a ɛnɛ yi wɔn mo twa suo na akɔkyekyere kuro no ama kuro no ayɛ kuro ɛwɔ hɔ no nam so ɛma nana edutwu amrosa ne nana no so ɛbaayɛ ɛbɛtena kuro no so na kwan a ɛnam so ma edutwu amrosa ɛnso ɛbaayɛ na ɔbɛyɛ kɔnfo a wakɔm asuo kwawo bɛbu mfinhyia bɛsɛ biɛkron no nso ɛno nso ɛnie ɔhwɛ a titimbere mu na akyɛ ɔno nso ne nana mprempren efie a bosumsini ɛyɛ ne nana ɛna esi efie no ane nana ɛna ne kɔm asuo kwawo yi saa tɛm na ɔyɛ abɔdom a yabɔ na afra na wosua ɛno nti ne nana yi tena se na odibi a ɔfa no esi ne srɛ so na odibi aka n'ano kakra saa ɛwɔ mu saa fɛdi ɛhɔ a ɛne sɛ bosumi ɛfa saa tɛm akwadaa fɛn sɛ edutwu amrosa ɛde ne kɔhyɛ nwura mu mfinhyia bɛsɛ nkono a na sɛ abusua no obia enim ne kyira kwan ɛne adeɛ kodu baabi na ne ho akɔyɛ ahi ɛwɔ abusua no na abusua no obia mpɛ na sɛ ma wɔn mu nsɛ sɛbe wɔyɛ bɔdamfo abra ɛsuo no na sɛ bosom no yɛ de ɔpɛ sɛ yɛwie na wɔde ba fie no san sɛ sɛbe kɔ ntɔ no akyire mu a nneɛma bi a ɛto no na afei wɔbae sɛ deɛ no osi yɛ ne ne yɔ ɛne ne so ba afa no wɔn mu fi sɛ ebi ɔyɛ bɔdamfo anaasɛ sɛbe atwere bi ɛne wanya ɛno nti na wɔn nhyɛ da mfa ne nyɛ hwee eduruma bi kɔm akyɛ yie ansa na apanyin bi ɛba yɛbɛsra ne nana no na ɔpanyin na wɔba fie ɛbɛsra ne nana no ɛna wɔde to ne nana anim sɛ ɛma hwɛ yie na onanne ya wɔte we ɛma obia ɛmɛfa no ɛnkɔ saa
ye ne ayen hwese ne be ya obekom asuo kwawi na waye adwuma ama na aye kama eho ene ma ne nana ne ani ba ne ho so na afi won mo hyase eye amamre ene amane esefata ema enei ebitwi wa amrosa o hyase satem na usakura na onyenye mfisia bese ebiasakura enumu no satem na yese wanyini kakra wo ko nanimu a na nyame aye adom ama wanya mofra bese eye enan a eye ono anema ema we mfise ebitwi wa amrosa ka ema ema akoma kuduru nu ane ma ame ne papa ewo wo mo wono ene bapanyina na owo mu ewo hodomo enu ti enu echi ne edidi mu a ama fedie ne kwakra de kowieye ema fedie wono ane busua ne nua no na agi ni to wie pa ene se satemo afijase ehene ene ne hema wono no mo bo body bone kuku dam na wono hweye eye amamra na etwato ase efata ema agi ni to mu ma fedie ebusua hu se sa de twa mo sa sebie konto ene dan bi ena afi etwebi ena ewo no so ne momu eye akompa efitete na ewo twe kunkum bi besinne abra samwo ngoma no beka ya ebra so wo kokko no wo ba bia na obose bie mu ekobisa no se eko a woni Philipan fo kokko no ekuni bi esai enete obose die ma na ofre sunsun ti akom enfri enne efitete obo ade ahyase ene de abepi na eno ne nam so ama ene obodwuma edu bebi obusun bia na ye fense jembibi won de no se nani adin pa yembibi ba no so a efitwahye a won mutimu a enchanse e boso no sa dan no so ena jembibi de ne kotigina de ne be ko betwa dan ho esoro ni nyina ahia sa se wa fa afuro se wonyem se onyem obeya ni nyina na yese ba mi wa bre e wa kom no mu a chese enye asem kotoa awonwade ene niema sumasem a wada na die e de akire adasa e wo oman Ghana ene wiase nyina no enye ye ni bedi wadanse profofra manone ene kromu anu ene ade nyina chese abre bia obekọ ne na ase no roni be kase na ne ho aye biza de ni abra wo bo adwuma se ne sefata na ene yi sante kotokose tewtuam eno nti akọ wie se komfo na nadakwa wono ne baba bidi na ade won na esi dwomu ma yenhwe de ekoso kakra Ejiarefo na chese eno no na eneyie no akwese wo de bo ba kokum no ma besi elienu abra wo mo ya amane esuo kwaw no bosom na nkasa no mo asoa eye na nadakwa ye de asoa de sesi ya no ene bre aba enye asenketoa ewo ntukum so ewo seche is abato mpesua so eben efijase na se mensin kropon no a enya asenketoa kra na wo hwe sene enema esi etie ni sene enema si ko na ene se de medical kan wo no na se eye wo de bo ba kokum ma besi emienu ewo ho afene ba wieye e ma re mfise ebere di anim ya ye ba biye kwaside kase a etwato nti se nananom ato ani bere a enye asemketo a wono hwe no mo nso akura gina mu na wono mabɔ wono nananom ne Asante man Ghana man na chidom se ne be ya afefofra ye kwa kwura mu no ye de anigye enkwatenten ahoɔden ne nkwa ho sane ene be kwa kwura mfinhyia mpim bienu ene aduonu amiensa ye kwura mu nti nananom ene wo mo de bo baako ekum no ma baako amienu ho so ri anana adutwi wa amrosa ena ete ne nsa se wote wafidie nani a bo se wote ne nsa nifa so saa ewo ho no mo wabɔ fitaa esoro ne fitaa nti eye dwono oba apanyini pa na ne nana no nso a ene ye amane na afeyi wafa esuo kwa oprekope na wakobo no wono ene tene nchen ya wohim a esuo kwa no ena sese bosom no ena esi na pampemu a wodi ehim so ho no ma enya asenketo a edom bi e ba ho no ma ne ade akomfo ema ene memma ibi ena eba ema ntia ema na atenase na waba atenase na afeyi wono nso ehira wo mu kama no eno na ohwensisi a wo so a ekoso no samre yeda so a
ewo ntunkun so baabi a wɔn bɔ wudwa data ɛhɔ ɛne nyansapo kasa mfonyini eguso a yesanu badwemba ɛde ɛma me bɔmɔden na subscribe share na like ɛma refi sɛ wɔde wadwen kyɛn so bɛto ase de ama yeguso a yɛbɛkɔ so wɔ ha bia no yɛbɛma moni kutwa wise ne moaso sɛ ne sitie na ate na ehuni ɛkɔ so nyina ɛwɔ ha se aye nana da kwa ene ye de asuo kwa aso anui ne nana eno no enti nana de tumu amronsa wo ba Asante mamu a wono ne konfo ba wakoma chepa eyie enti ene wo hunu se wayemre enti no se ne nana yawda kwa wonfa ne sini na so na afei wo ma no mesoa asuo kwa emfama no amamre ni amane kwa no sa na sitie uduru ahenie ni ahensie mu kura na ewo ho sa so na akomu no eno so ewo ho eduru se konfo bi yemre anase wahene bi yemre a wo pe na sina mu edi sini na so se de be ya abre no so no okọ ne nsamankyira manso emeto na chi enti na manananom yesa amamre ni amane ti ene nanada kwa nana dutumu amno nsane nana wade na sini na so enu nti na yaso aso kwa hotiri so a yabo edwadata na manananom akonfo efrechichi ne bencheye ebehunu sampa nana dutumu a ene wanye na sini amu
Nana Dakwa, one say why a show qua a comfort, a war a year, a fijase, and tunkumiso. Tejumadi and dear free and no. Nana Tiwa, a fijase, Nana Sona Sidumwa, what to be reno. Agro way a take agro, way a take agro, aha, Nana Tiwa fijase, that's a brew, that's a brew. Another comfort, oh, no, so what for the assay. Let him from an abba. What's that? Take a agro in the Come here, Rakaka. Yaguswa, our Ashoka. The Jumadina say, our Fidase, and to come so. Aha, I want to learn Arama Comfort, a fresh channel bench, Abba, a bit agro. Yaguso, our Jumadina say, what time Mamania Mania, to Java, or son of Pamusampa, Bibi Warrior say, Bibi Niasia down here to Plum. Take a lagrono, and one of Busua, to Jano, a champ from Matiasim, Sa, Anna. Nananum Gusua, Editagare, Agronibia. Marika Katos Agrono, Yawamubebre, Yawa Agronomu Ebebre, Yawa Bafamu, Anna, Yawa, Highlight, and Yawa Apua, and we are Tatima Agro, and Yawa Tega, and Soto Agro. Motumbia, Yawan Agra, a year of pest, Sa and a tear. To take an agrono, and I am Gusua, Yeshabi, our NYANSAPO TV, S1. Afena suma kwa ine komfo etu kura na kontia wano so adru agrono anim suma kwa ine komfo na afri ye no ne bosom ana asi asaso a wano so echia ade ekoro anonti yeguso yegudwumade no so afidi ase entunkum so asiokwa ani braba esanse kwase da we na wochie aya kwase de etwato ewo afe empemaduonu ane aduonu mienu etia 2022 we akwase de etwato entina nanu mani abre se efi enkekanwa kwada na dadwene ebia no omo pre ade etwato ama eye 2023 no atinya be yemkunim ane eye ahofade ade ama obibia entina nananom ane abre omo tempete kwa edwanu mu so aye bitibiti sano masada we na watwede apaye bedwa nananom nyina bakwa akosia ewo eye manchi afikasiem no omne otekokwaso akodi ade etwato ewo afe 2022 Canadian afidate tuntum so aye hu aye kikim aye say bomfrate emfo empanifo ane emusuapanifo ane atwahia utimu sampa dwumadie no esafata na anika aniso na anu bebre ana asidwomu a ene omoso akom ade aboa eye asuo kwaw ama ne dwumadie no atimi awie eye peyo tega ana asidwom na omumienu nyina eye tega bosom ana omo asidwom no sanetie omo agro nso ana yebo no akom ni nyina tega lagro eye different eso ewom ana sumambrafo no omo so de eye abofom atanofo no enso ede eye adaban halafo no de ekoma obia enu ntino afena eye kobiri biamsu kobiri enso epusu desa wano so pese osi eye asaso ema nananu mu sampa anibre aba afene ko awie yese ya enioma ensem fata ene timtisi nananu mu ntena ho ema ensem a ensem fata etimi nto o nananum e wa bra afi ya ko awie ye sene so sakwasede we na woche eye akwaside ne de nananu ani abre nananu mata kokowa se wo obusuefo awusunja paba bitina anato omu so omu a wo ba chew enti afi de eye arena de afi ya namase showboy anibra ba say ya na ato eye ato da repa showboy na ni abre ora say de afene kwa na wie ye na wo hwe ensam a abegu ne so a na tata ye ensam kase enu ti na ne waso suman e wotiri so we chesampa anibra ba showboy ena edi agro no anyo kwanta ana showboy wo we say de na ni ati apre na sika na ode wo ne yam saa no wo a wo ba kwa so afi wei e wo showboy
ane ɛyɛ ne nsunkwafoɔ na bisafoɔ so deɛ mema adue wotwa deɛ so no na ɛnyɛ fa di agorɔ yɛnni agorɔ na anom ani abere anibere nso ba ɛne ntanahyɛ nso ba ti nananom ani abere paa ɛyie. So yari kaka jamsa ni braba ene so boy na ni abresa krodom afene ko na wie ye ene tina ni abresa krodom pa menka fanada wo resa ne na ni asi abre aso suma awotiri so edi asade sika wo ne yamuna sa wo cross nsumboni a pa ba bi fa esansa ni braba afene ko na wie ye kwati ode ba ya kwati de no na na no botuma sorry na no botuma sorry anything a comfort boy wo di agrosa no comfort kwa me boadu jensem go comfort aye bekwai amoafo eso na atiasimu a wono so ha life ni bi esa no comfort kwa me boadu aha jensem go comfort eno no afena nana tabi wono so awo adum kwa agoma comfort tabi aha wono so na atiasimu a wono so atibe wi no agro we akasa no your friend high life agro we nana tabi comfort tabi eye adum kwa ngoma eso na atiasimu a wote agro no ebi area no nananom dodo na ana wa na dodo na so ana edi agro esanse afene kwa awie yin nti no anibre na aba esie Owusiwa nana akosia owusiwa obrempota na kodio komfo buaja besiase obrempota na kodio komfo buaja besiase nana eso ana atiasimu a wono so ete agroni bewe no yadika aka jamten tunkum so a na ampaya ebedwa nana akosia owusiwa no nofukasia sabi amansa nyina no mano nana akosia owusiwa pia obrempota kodio komfo no buaja odumase awona nana wo sanetie nana ekwabata doso eka akonfo a nana tetu wo mo ewo bekwai ani asante mam ani mpatamu wa esewani na ense okache nana akoso wusu a pia obrepota le kwede konfo nchirawo nana ajesi kapa ofeso asamankama obuo komfo ana atiasimu na wono so edi agro ni bino
na Jessica pa bench bono no aha oro so kwasia da ya ana odi na fasha ye kokkobo ni sidom ama bibia so atimi peye na Jessica pa obo konfo ofeso asamankama enso eno no we ya perform tinana kwa me pon na tiam frama ana etibe wie na wota de akire amansan ana tunkum so ana NYANSAPO TV ya ba be bia ya de bibia ma ye na tiefo bomode na foni echebi esanse ye waze oye amamra ni amane ya ntoto na se nana kwa me pon ena gusu a woti bi ade awie no Tano Kofi awo ma ponten aso na edi agro sano Tano Kofi aha afe waje mse ena ne bosom foforo aba wode doso abona sene no ade ne abona sene no ye fra ne doso aha eno normally no eye abosom empanyumfo na ye de omo ekọ akọ no ena tai edebo na so na nse na mse ebra ekọ na anim ne ntino obi abosumai anasa bosum bi aba wetumi fa na ho fade na so doso de yenya free konfa no che epeso doso no eye ahoma dua bi ana so saa ahoma no ye fra no doso ade na ebo na sene no ye fra no doso ano so ye wode waye de wanwuno enso ewo ho so boy ana wasansi edwomu a ni suma a ye fra no o classical suma ndie menya hu ni di na so ade ebo na sene ndie ye fra no doso
Sadia afi na nanomani asiabre no omani abre sa krodom showboy and ode ne sekan atobo so asia no esanso se na ano na nyanam wodi twa ne ntwa anibraba 2022 abeko na wie yi ahoma sore na abosom so ani abre so mo babre ahoma se amadwuma de ne nyina atumi ayekama wose na ni abre pa and it no de ne sekan atobo so a wosie showboy wose bonkum na wase ne fa afa wase momfa duane mra na wontwa na ntwa pe sika na no atro obasa ase echa na fe ode ato ne honam mu na wacha ama mo wusampa bibi wo wiase o bibi ni wiase a woda enka entoprum showboy sanatie wacha ba ko ocha ya na acha anota wasimu mie kwanim mumia kwana na nani apre pia kwanum na nani apre showboy ano asio kwao ana yasan aswa ne triswa esanse ekobo nonsia na nonsia ento ne wo apata asintino awose aswa ne triswa ama ne ba bededa ase oda ne nuanom abosom ase na ne yire no makomfo nso wodede omu nyina ase se wato nsafra wo mo bebo ni chidom ama ne ne dwumadie no atimi awie payo asio kwao ana yaswa ne triswa no na na du tumu amronsa no ekomasio kwa wane 120 years aswa ne triswa ti samrede wa sorry a wo chiachia na nchia wo chia nyina e kire se wo deda ase woda ne nuanom abosom ase ana oda aye ne yire no makomfo nso ase se wato nsafra wo mo babebo ni chidom ebepo aye ama ne dwumadie no etimi ewie peyo na san ye krabere enti asuo kwawo awo afidase ntunkum so aseda ana odema na anum abosom ane na anum akomfo na anum achame na anum abosomfo ane na anum achamadefo nyina
Ejare na je say afedie abosomfo yituma kwemu ama mamrani amane esepata nyina no aba ewiye ehonum eneye de se ukọ ntunkum so na yese nanadakwa esuo kwawo komfo pekope ene no ane nana editwe wamrosa enso de ne hunhum ne na hodi nyina eternity sabe wa sorry a chese enidie eni ahombrase mu no edom a ebeboaye ebeta achi no wo se wonum ama wo mu ammo piafo na wada won ma se wada won ma se ja won mo di won mu edom en se won ma daje e ba ebeta na ti hwe emre wa fo ma mpanyimfo eni ade a won ma dodo na eni ade a se obi eni ade se ene akoba se won ma won nim akom na won nim akom fa so wo so eni boa eboa o man ni asete no de wo bo hu so en fa so e wo bo no NYANSAPO TV Hana Mwadaroma Asiokwa odwumadi a yefra chichiri ane bencheye yabaye ebedi hu chiame abeba hu chidom ema asiokwa wabra wafa ne komfo a yefra no nanada kwa aka Opinto ne nana ne bibia nana adutwumu amno nsam ade ne sini na aso yebete won penten kwa fra wiadum yenu no ana braba me yakwa me ade bibiasi esansampanifo se sekwane wasade ya epie wo aboboa no yadamase Adenti ni ebube ne braba enzesi ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mantuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya